Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Oh, nice one, nice one, nice one. Yo, abusiafo. Midi ene twantwanko hini odi amono be twene bo na nyansabo akwa be ma bidi de no ma midi ayase komo. Enenso akoyeda foforo e de ama me ne abusua ni nyina. Na ituru brebi se ya na akoya afefesem pa kopom se. Ohwede ekosu wiase nyina hu de. Nenso nyankopon nim ne ma. Okoje ne ma. Oyi ne mefira sen mu. Adofo am wo me number mo amuni me number mo ama wehye me mo amuntimi wehye me birthday no eyi nyina ye dia ye nyina ye dia na me fasa akwanya wi so na ma chi adofo bi eye mi ankasa me papa Reverend James Kwaku Boateng papa yankopon insha pa na masachia Commander 1 wo Germany Commander ba bia wo bia no twentwonko hini odi amono ba twene bo na nyansabo akwa me chia wo pa na ma chia obi bia asabre o follow me ene mi birthday we no me dedicate birthday no edema ewiase nyina ya de bia ba ba hata wi mu a won de wase nya wiase mano no fa wiase moso se colonial virus se Colombia virus se colonial virus se hwanu amare ho ebe wiase nanso yesukura ijahim ene eyema woda de wawehye me bia nyankopon inhyira no na onye ne kese onyini fra dumu enko adumu muso amunya wehye ye no metwe mu me number no so dada no ai we send 3000 ekwa meje 2000 meje 500 meje kitwa bia nsa eno so meje ye muna na ene maba na yade yi ba ye no ne ma bonten emekasai emecheche adofo ewere na esanse ye woni pa bi ebo ye chidom ne ye dan nipa bie na abre nyina mo na mo fa mo phone eko social media yi so ewehye ye ehwe videos ehye videos nti na wo se ene me fa akwanya kesie yi so na me ba chia obi a yade ba ye onam so ahwede ne de hye bie ne yonko bie wode ahwiri na dwuma bi empo waka dan mu no awurade nim de ye ene wo ye manema ma memfa kwanya we so na ye hye ye hunkran ne yentu ye hofo ne wi a ye di birthday ne hunkomo ebre bi ohene bi ene akoa ekokwa ye bim omkwa hayo omo ye hunters me kire abofo na bra omkwa ye na abofo no eto abo bi no epempre pie ni so ohene no ene kutatuo no na otutuo no na chese okumaboa na bra piripiri mu a no omutwa aboa ne mene no na ko ni twa abofo no eye ohene no na nsa kokurumutie baako ti koye moja hyew omba beduru fie na sema ohene ne kan ne se wone na ko ano enkwa hayo biem kopem se na ko ano nani na ho na ne yonko no adi na wu se na brabo ti firi na ekuru yi se na ko ani fa ni tu a ono nko anko na hayo ono so fa ni tu a ono nko abekọ na ko ani ye pa nenso wan primity bo so me so no ohene ni fa ni tu sabre ni kuru na wu na ko ani so afa ni tu obi akọ na hayo no mo na ma hayo ni mu no we ko ne de o ma nkwa amom na je se kwaye ni mu ho no emoadoma bi a o mo se nipa seso ati kwaye ni mu o mo chichi nipa we o mo kokoche wo hene no ana o mo chichire no ebra o mo chichire no asam ka chira wo hene ne se one hwan wo se meni wo hene asemasi na me firi kuro we mu o se ne wawu aha na waba ne de ye baba bekun na yarewo se de obepem wadome wa ha akokọwe no yeso ye bewewo ei asembe ni
Sɛ nansa kyerɛ ne kuromfo ayɛ deda twumum na ayi hu ohini ne yɔnko na kwa kodu ya busa na se afini hɔ ɔse ɔkɔ no kwae ana me so me kɔ me kwae menim baabi a wɔnam enti ohini hin no akɔhyɛ no wɔba bewu ana na ɛmoa no so ansa na ɔmo bɛwewo no ɔmo hwehwɛ wo honam akwae nyinaa hwɛ sɛ unipadua no atoyɛ nkyɛm biara ni mu ana ɛsa atoyɛ nkyɛm biara ni unipadua ni mu dia ne yakun ne yarew na ebra ɔmo hwehwɛ no a ɔmo de kia busa papa yi di bra wɔse wɔyɛ wɔ hene ya hwehwɛ ne koduru ne nsa bonkum ya ne kokromotie no enni hɔ ɔse ne nyimi ni sɛ woyɛ wɔ hene mpa ye ni fredi ye hyɛ sɛ ye wi nipa yi ye hu wɔ hene bia ne kokromotie ni hɔ da ɔboa obɛyɛ musuo nti ye nya no no nkɔ no mu gya wɔ hene no kɔe no hene ni beduru fie na ɔbɔ na mane no ɛna ɔka nsɛm wɔ nyinaa na ne yɔnko na sɛm a wɔka ye ne sɛ ɛne na ɛyɛ sɛ yɛ ntam yɛ dai ɛteteye sɛ wɔn nsa ni twa ye no ɔkɔ so ne me nante ya ebia nkomu gya wo no nkom bɛwe me na kyese de besi wo wiase bia awurade nyankopɔn se yɛmfa aseda ɛma no a me papa Reverend James Kwaku Boateng edi preach da bia no na kyese ɛyɛ ampa se de besi wo wiase bia ebesi wo wabrabo mu bia wanam otuo mu bia no fa aseda ma wo no asafo awurade Colombia Valos so se hwanhwani be hata awie mu yi adofo bi atwa tekiti ankomo ba Ghana for Easter yi enu nti omuntumi ma bia eye wo nti na saa yade we ba ya because oba ya play anka wotim no enka be mu na hwe enka be crash wo wiem bia anka abusua a wo be di Easter no enka wo wuo bi amane bi besi nti ade nti ene emfa aseda ma awurade ovesa na wakɔgya beto hɔ no bia brebe so ye di green book ebe man US wa wotie no ubi pes afei na won se beka Germany hɔ na wotie no but otu Easter is say kim ka won san kasa pipa ne da ebetimi asi saa so nti ade nyina mu no yɛmfa aseda ma awurade ye nya hweye yesi sanitizer katawano obowa yesei wo hanki afakata wano enchia wo bi wudi we nyina so amenim se awurade nyankopon wo nim ne ma no obeyi wafirim yade adofo ntimi nkɔ adwuma wo hwɛ amama so a enuane shorto etoda de obeka ne se bepe bibia bedi na kyese ne bebɛyɛ de ne nam ana nanso okoya na deba ya no ende wanka wo ya wo na ba no faside ma awurade de dende ba faside ma awurade na ka hunu sa de nyina mu no wonne hene emprepi ya na meka se bedi den ka abusua mi frɛ mu no nka mensa me mfata se ne mete abonte a meka sa ewiase nyina ehwɛ me nanso de awurade pɛ na woyɛ enya de wo pɛ sɛ yɛ me pa bia nka me mapɛ de sa abrenki asie me de woyɛ bia no dwene ho mienu mfonso ba tobuo enyina mfonso mu mu aten bia nka amane saa nkanye nti mpanyi ka sɛ anigye ba enhyabɔ okwabrani bi one ne yere hia kokoa mu o no mu furu sane na be me ye fita ana yere simi wura ya wale yi wa hye me bo bebre wo ya mame na afi ko na wie o de na abɛya mame wo se me de epo no Afrika so a ekokope yi ni ba nyina me de kyɛw wo de a emfiri wani gye mu nhyɛbɔ wate nipa bi timi hyɛbɔ ebre ne be so sɛ me ba bagye no o bitimi promise o bosome ni kwa wie ya 1000 bra bagye obekɔ no na ebi ni hɔ because ono de ode ye ne budget ne nsa anka enti ne nsa anka no be de amount nanso ofiri nani gyem ene na ho premu papa bi a wayɛ ama ne da bi enti okae
se benkum wo ho de a ene na nifa wo ho because me mafom want me ahwe me mfom so no ho ene me ankasa se nipa ejina me mfom so mu bu matan e kasa asa de wo pe emu mpu atwa atemdidie kasa twitwie na anu ya wo so fom ye no sai na pesa ote no wasum me bedi de na me ntwa wo mpoa me na me nkasa ntia ensu bi de be yo yo senka afia soen titiri ni enu mo fi kwawu ko bi e bafia ba ginani na enso hwe ene nyame ama wiyesie nti emfa ase dama no yade e kopie wo China o hwe ba bia ne na ma kopie wo Italy krofo ade hia ewuo Italy fo munkafra ama Ghana ade hia mo Italy na munkafra Germany fo munkafra kurum Ghana ha ikura ba bepia ha obia enkafra pa awrade de mre ene na ene yibibia wo wiase ene na eden ma wo no hwe no wankɔhye wo ho akonfo enkofa bibiboni bi enkoka oni padua se ene de eden ma minti no mesese me firi wiase kopim se odesane ye wo na wo daaya ansa na wo tena ase na da wo wi aye no unni no sibose na da eye ani gye kase pa ye da ututuye na ewo ho ma nipa bia se wo nante na nso wo nante mu no wabusua ni gye ene de nipa simasi atutu wa nante asekere ne se enenko ene okinanko ti ne na meme kwa meme da fomo ene na mafom wo ene na makasa atia wo ene na maye bibia wampe na nso wantimi amama nima mebusame na ade hye mu se opese wo ne mentamo tete de besie bia no mfa ase da ma awrade yen hwei we ba ye Ghana ehu de na nso nkrofo pie kofie fufuo kodidi krofo koto mo banche be wo mu fufuo di ne mu sese o mo wa mo no ne no sei no mu fili ye nuanom ye maame nom ye papa nom ye yire nom ye gase ye nam fufuo mo tie brochire Italy Germany ni nkura aka so no sei no mu fili na ade no sandi usika sa fasida ama no wadie bia na nya wo botaye no eniyema bia ba ye seton bia na nkanye de wo hwehwe no na onipa tiri te se bofre ye bede ye hunu ade nyina mu ne mfa aseda manya kopo nti me fom wa kai me papa bi na fa me fom so chem me meta asem menta nipa tina me sesa adwen na anya adwuma ni padua na bre tese mi chilem na mi chilem ye dia ene na amaga na ade hie makopie nkrofo akurosuo na yade yi ba ye makeka dem wo na atomo apinisie yahudie monka makoma ntomo yam na Israel nyankopon no ndie ye ene oye manema omomanimu mu ase da se brebisi ma yedi moja kan akwa no yade ni duro ne twa mu dia honhom wi ase no awradi nyankopon de moja hye wo dan no nso colonial values se hwan no betwam ono manyina ambanyam tradidim na beduru Ghana asundwem e wa bra sembia nsi na masa akọ de ye peye ho ani enyen ye peye ho ene ne ma ya ba wiase yenyen 21st century word of we de ye peye ho ene yenyen ena akura mu panyini mu akura titiru ne nkura ayaba e kaseti ya panyini se de ye pe ye de abrabo no yese ne ye pe just because when you 20 Ghana credit egu ne phones obokoso na phone be tie bom se tie ni obetan social media se wo di watemo a obeya wa ma wa hu se wo ye na nso ye ka mfi apapa ne sa nipa ne de abbo ne bra bia onya nduru ho ba bia ntimpanyi se si yenyini a enke yensra kwatia na yempentemu muate yema ni nsode yewo na awrade de mere ene na ene ye bibia se ne me bedi de bia metie ni dia
na me will be man wo so nti mo waba mu wo de wo ye bia ho chia na achia na emui won se ba ye abagidigidi o bi kura aborofo bia na o mutifie bi ewu asechire ne se semfana mafa ne huhu na se wo so adotɔ a ontimi mfa nkwa abeso saa ne nyame ayo twedi ampo saa eno wayo no wasefo na asi na me wo mre ne na de ma wo pa empempen so ya se dan ka obi bia wo say na da je ko YouTube ko subscribe be ma be did GH be ma be did official e follow me on Instagram Facebook me di video beto a o comment eye bibia no enye me ma ho de enye me nyansa e awurade adom ene mo hu mobura mo de dom ya da ne da nyina me chia obi bia fans ni nyina mo am follow me on YouTube yankopon inshla obi bia na onye obi a kuma so ade e man pa onti nanim enchire obi bia onye mu fra dum mu enkwa dum mu omomani ehumu na aka nyina omamuni matamfu sunkunim ni mu fra san mu na mo ho ama asem saa ne yesere awurade no hifa mpuni de atwiri medi ene twentwenko hene odi amono ba atwi no bo anana nyansa bo akwa pema bidide no amedi aya asekom eniji sam kasiya pa ema bidide because right now I'm in a kasano yerhadie the adofobi aye de abecheme me posti na wa opese omoye bi mawo no omaye e de abro me posti opese omoye bi mawa ombeye e de ababa be che obripamu no me posti wo YouTube me de beto to me videos ni so na mahu adom ni nyankopon e de adom ne ma enye ya ho odin enye nyansa enye ehwe super bio e urade adom meselamo birthday no time na adri happy birthday to me, happy birthday to me. Let me share my space and I'm in front of you. Happy birthday to me, happy birthday to me, happy birthday to Bedida, happy birthday to Bedida, happy birthday to Bedida, Dada. How old are you now? How old are me now? Me refi o now. Me refi o now. Hip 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 hip. Hooray! Me for champagne abawati. Hip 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 hip. Hooray! Champagne na eba no. Hey! Hey! Yeah! Coronavirus tiriso abusianfo esremo asha ase amegie matena ase nananom esremo. I'm very very proud kwaya mo faso a mo follow me no mani je bebrebe fake burger the time aso a e was eba be ma be di de in Germany na me ba no me ne makola ko mfante ene baaye. What a wonderful series. But before that, after this will follow
so follow mama comment no problem bia obehu bia no de twere mama we ni nya technical problem kakra we camera side no but mo fan che that is why a fake burger no different ko fake burger no de I promise you I know what na papa Taylor so be slam am fie tutu ko mfanti be ku brofo me na me kam kire brofo ko mfanti de be ban no du dwane ko mfanti brofo untumi I'm telling you Peppa Chow, if you're ready to surprise Berma Bidide, you can call me or WhatsApp me 0203 726263. But ofra, you be say mobile money number no way. Na me di enwama. I love that. I don't hear me pa mobile money. Share mobile money ne nkwa ada no so ni mu a. I love that one. Mobile money ne nkwa ye de say ena nkrofo busa ena bedi de na 1+1 na emma na enye sei da bi ebeba ye nyai da but ya na me pese ewiase nyina hu se bedi de no why dynamic ma mo de ye kabrofo ni etia na maso ye sidi mu pema bedi de is dynamic wa be kase metia sema be tini wasum ne no owura be ho wati asuna bakwabrafo baby awo bia no twentwonko ni odi amono ba twene bo anana mechia wo pa ona na be ma bedi de maba e pa cho matenase nti ya wa live ma comment no emra wa send mu ba mo ne so ama mi hu unya send ye so ama mi hu mo amu twimadi ne mo ma mi hu mu ntwini efo no ntwini o ma mo pa de efo yi ntwini efo no mo wo hin no Emai. Na akure yo show ma mi achi. Bibi obehunu bia obedi. Froka ya bo fruit akono de. Bo fruit. Ma adibo fruit no ma mi ato ama no. Ka ye se tu a kosia animako. Kosia ma adikasia animako no ma mi ato ama no. Can move kakra ko do beli abe plantain chips ma are plantain chips no ma mi ata man nano eni kejetia so ko dia edia yawie ma ayusa kadia no ma mi ata man anyi bia ayadia na eja colonial virus wa abai na abanti so akoto ni sanitizer no opai sanitizer Favoro so na colonial valos wancho ma no was so soon ma mi ehu ade kro no was mi fi mi bai ma farmer no ma mi afra farmer kra anyi farmer bia anyesa anyi farmer ku bedi dia ayu colonial valos ai na ma mi na wa ne ban gatam hwew ba fun be no na akọ wo sa abawi ya e ba wo wi colonial values se colonial values ade na mu due busa na no papa yi wuye eja na yiri yekuna wa wo foforo eja kura no wo beye 1 year na no ate kama osho maame achi na maame suni ba esu okunu mi wura de me ne nkura eja ho ani o buei mi wura ne odi me ne nkura eja ho ani o odi me ne nkura eja ho ani o ye anaju soli o nkura school fees o wan na etua akura ehechire wa helem ye ma afunu ni so na maame ne sesa nsu no mene me mabawi anansi o kwasi odi me ne nkura eja ho ani o mene me mabawi anansi o na akura na pro maame no ma nya danti bia adi mo ni atoto onwe anansi bia obedi mo ni akoko na je sa akura ne de ono onwe anansi obawi akoko eba we etimi ye ba eba fun pa wow sa adwen no anya adwuma ni padua ne bre mesremo
sanitizer no na me de we asemasi me sanitizer da wi mu fuma me wate dada ka kesi mu imam mfa bi mfa mensa esremo jai se wa ha ye esremo siya wo ha no apepa nsakakra na ma mi bi ono so se wosuro okokrum no talk ese pa no odwale wia na ode sela ma me adai nkwa na uso kononi overall so sawan nkwa na usuro no ade yanko na woje adai selamu abrawo midi ene twantwan ko hene odi amono ba twere bo na nyansa bo akwa obetimi ahye link no ede akoba bia opese ekobia na don hwire yimu so ama obi ahu se bema bedi de wa media ya sekom matena ase ne asetra na matena no be chia adofo ene abusuafo nyina na won hu se ade fefa amaya ama mene no esomani ne hema hoho a mesremo won hwe na mantwimi ani na mutwimi di ebe ha me pa maya de abreni nyina bema bedi de to hwa na maroshi bedi de to hwa na maroshi. It's nice Father Father no why no mami omo details na mi hu de me ya boa why no sa adwen no anya adwuma ipadua no ebre midi ni twantwan ko hene odi amono ba twene bo na nyansa bo akwa bema bidi de matenase aish afina bema bidu asunaba mami boza na mehwe asunaba utwimidi o asunaba utwimidi asuna una na eneme menya akwada asunaba kwa bravo ona na menya akwada bronya bre utwimidi mananta de utwimidi fana de ba ye usa atwimidi asunaba ene ya mawoda ene de me kamese nan se utwimidi owura be wo ensema abete wo wasumu ne no onka se me kora ati se utwimidi asunaba se ne utwimidi asunaba nya de wotwere na me kayo ene utwimidi ubeji wudini ade ana sana ye ena atwimidi ye onana ahia se kononi overall so san wa ya wabaji wi second term ena ye hu de ye no si ye mo no dua o se kononi overall si ye mo no dua o si enya no so kwanjire o yenim se wo baji wi ase no yen kwatena ye ne ana wa hwa hu se yenim ni kurom yenim o maame nanu mu imonda uzawa wani ya obaye sana imonda ibaje ne humna ne ya enakum mose empire enakum ase empire o mu wozu o mu ya demonstration sa ai o mu na dia ba na nkrofo hwe o mu dodo obeku obi fufu so na apa da ho no aise apa amatwo no anwe ne se umi ane bo betetwo na nkwai na epie ene empire si ne mawu kura nkeye o mu ma mo yade yanka bi nhemu enkrofo ntientie ya jamfi nkrofo yi changonfo yi ye hu ya asema kofa bibi na mde baba atawi ase edi ana moje ko no ni overalls edi ana woje free ni bawo wa do me ya mi birthday ye ba ye wakedapu birthday akedapu no mishedem ana atu mene kasa miji mani anye asuna ba number ne daso frɛ number no
me ya life ni wi a phone na me ne wo de kasa no adidija ni mu na nam asona ba me ne wo nkasa ate ya wa ko fa bibia be ha te wi ase se konomoni overload so se wa ye ti ba ye ti konomoni overload so ye ko hia bi da be konomoni overload so se wa ba wi ase da be ha ba no efie be no ofire se konomoni overload so se ko wa ni ba no so no efie be no ofi ha ba no otu kwa da hin no nim abodam ye ko energy dia na wa he maya me bufu afuo no te o me nya ne number wa ho me slamo wa wo konomoni overload so number no fa WhatsApp me text wa ha ya na me frɛ no ke kama adwen kyerɛ no hunu se bia nya ado se bia buru ya nya nkoda ewi ase ya ne dia wa sha wo dofo pa o pese o chia no na ade wa batwe na ade kopem na batwe kwa sia nchia be no ni nyina afiri wo konomoni overload so se wan ana anu asem bia ba beto manimo papa ya hwimu a wa ba bedu fi no pese wa we ne yere kakra papa ibe so wa we ne yere kakra na hele ne simiula wasi konomoni overload so owura fi ana papa emuni yaku awade na gu konomoni overload so ti obi anwe ne yere agu awade abodam papa obada bai oye te da bai ye kwacha na wo he wadummi me frɛ na wonfa enko be hu abusuanfo meslemu a meje wai meje meslemu we nyina komle nyina so hu ye mi hu ye Kobe one ona na matenase sa so na US Kobe baby awo bia mechi Latif baby awo bia ona na be ma bedi de mechi apa mamento nka Islamu mu ya twimadi o mu ya twimadi Kobe o ya twimadi o Kobe o ya twimadi o wasapo me no ne wa dwane wo konomoni overload so ba da bai o yeti ya bai wo de atwan nsema abeti wo baso mo no what are you trying to tell me meje wai konomoni overload life ya bai akwa ya te se eyi ana anu bangi ya se me bai men's gold ishiwi obi okura sika na ho enso wase mi sika da ho on fa ho ka wase bangi o ya cross bank opasi wo twi wodi enti wase wakura ya cross bank oboa konomoni overload na wa wa hu ni temafo nyina so mechia mo temafo mechia mo konomoni overload so se hwan ya wa bai akwaya se ana anu bangi ase bebesi wo Ghana eye men's gold issue ni baby wo kura ni sika ni ho on fa hwe nkoto ho enso wasi me sika koka ho odo kana ukoje pe wasi ana hwa ni konomoni overload so ba yi ntimi nko bank waboa na so wodi awo kaya mane dia obaje wodi mo twie ni na sama mbeti wo masumu no mo nka se ya sama mbeti no meji wo bia meji wo bia Abba, menene bi na wo sopo me no. Say wo hwe me. O hene edi 20 years meje. Oh, chairman. Soja W. Mr. Kobe, baby I will be a me chao pa.
Maria me boni di no ho. Baby I was sha me chi ano no. Oye nipa se. Ohene Yankopon hyira mo pa, Yankopon hyira mo. Enkrofo bi na eye atwimi adi. Ai abusuafo enso che to ma eyura mesra mo ma mo wa mo no ne no mo titiri UK, Germany, Italy, China, Belgium, Canada, New York. Baby bia wo bia mesra wo baby a ya hye se menko no menko awo de kora de bia de amam se mo fa nkora mo ho ansa na mo fredi no mo nya ne sa amaye andofo so a enne mama me san kwai Nyankopon hyira mo Canada for Belgium for UK for Ghana for baby am wo bia no Nyankopon hyira mo pa we kire se mo sonfo ba twene bo anana de me yama mo nyina no eye mo ni so eye ma ho wa me da mase a ensanda asuo che to ma eyihwa anoma so o che dua so pia wajibo se kwa tintin bia kopie koti ade a na ene ene ahala me de mo besie me da obi bia se adefa mo yama me no I'm very proud and appreciate. By the hook or cook, either you like it or not. Sadwena and Yaduma, Pediana Pre. Bam, Bakupe. I love you all. Everything is on process. Mama, bye.